Approved TV and I face Musa TV from Mades FM. Your friend Antwi, Agyei Manu. Nene, you must be betino. Ya tuni din say Twi Adverb, and I say ɔkyerɛfoɔ, and I say ɔkyerɛfoɔ. And no, any you must be betino any day. A sign from Antwi Agyei Manu. Na you must be Chief Executive Producer Francis Kazizonu. Na fe loving mix and ya asamwa nyanko hwe ye kase Twi Adverbs anase ɔkyerɛfoɔ a ye bedi kan aba English mu e kwan a adverb e kase adverb kwa ne den e wo English mu ansa na etimi da batwi mu mama hwe previous videos nya no ya kan abed ne nkwan ba now se ne pronounce nya kan ntine no baby adu so ye adverb Twi Adverb anase ɔkyerɛfoɔ wo de adverb eba twi ma e kyese ɔkyerɛfoɔ ntine no ene adesua ebesua no enne ntimi yankohwe ye ka se adverb kwa ene den ewo twi emu ewo English mu or say an adverb is a simply defined as a word or a phrase that modifies a verb, an adjective or another verb. And I go no sometimes adverb no yana end ly slowly, loudly, carefully, quickly, and then they can we bring the any adverb. And then you behwe twi mu na answer na no yenhwe types of adverb said the baby to me enya krani yen types of adverb your manner, your place, your time, your frequency, your degree, your probability. Entino ene no ye behwe no twi mu mako manner no would be twi mu saying time ne ho nkwan ba would be twi mu say enti yenko hwe manner, place, time, frequency, degree and probability no ni na example twi mu o de batwi mu a ekwan be so abefa so abehu no ti ni kan ko manner advert no manner adverb no o say manner advert is how something happens or is done ewo blofum enti no ye ka say bit say example bit say na that screen no example bit say Agyei no anigye so adverb no wahin ena ma underline no anigye so ena ye adverb of manner. Agyei no anigye so Agyei no simple Agyei no simple na ebere na what the adverb na bam na say ai kyerɛfoɔ na bam ebit ba say Agyei no awreho so Agyei no amuna Agyei na as why no stay bi on person begye no enti anigye so no ana represent adverb no ona modify adverb no ona kyerɛ asɛm no mu ama wate ase ye anigye so no na kyerɛ asɛm no mu ye ama wate ase ye ebit ba kan say Agyei no ofɛw so Agyei no amuna ohun ana say Agyei no osu enti no Agyei no anigye so no eno anigye so no na kyerɛ adverb no happens was saying ɔkyerɛ adeɛ ye ɔkyerɛ adeɛ simple na ye na ɛhyɛ hɔ no ɛna yɛ ɔkyerɛfoɔ no na sɛ yɛ adverb no ye na ɛwɔ no sɛ ma yɛ no bold na ma underline ye ti ye no ɛno ɛna ɛyɛ adverb no ɔkyerɛ adeɛ ye ɔkyerɛ adeɛ simple sentence na si wodi ye so so na wodi adverb abam no o modify no okay we dey on trade ye we on trade ye o teacher ni we dey on trade pa teacher ni we dey on trade ye ti ye na ehye ho no ana etre adverb no ana modify adverb no enti o trade ye on tre ade ye na bo say kwadwo kasa breo kwadwo kasa simple sentence nesi kwadwo kasa ema kasa emema kasa kwabena kasa antwi kasa
ya kasa Francisca kasa na brɛ na ɛhyɛ hɔ ne brɛ no adverb ɛna ɛkyerɛ kwadwo kasa na siye ɛna ɛkyerɛ kwadwo kasa na siye kyerɛkyerɛfo ɛna ɛkyerɛ siye okay kwadwo kasa ntentem kwadwo kasa ntentem kwadwo kasa brɛ ti brɛ na ɛhyɛ hɔ no ɛna ɛkyerɛ kasa na siye kwadwo kasa sen okay kwadwo kasa ke kwadwo ne kasa te sen o ne kasa yɛ brɛ ne kasa yɛ ntentem kasa buga nti brɛ na ɛhyɛ hɔ no ɛna ɛkyerɛ kwadwo kasa na se pacho muguso amohwe approve tv ana afensu no mutie Mothers FM ko Play Store na ko download Mothers FM ana afen search approve tv wo person otie radio no nko a wetuma download Mothers FM na afensu person hwe tv na nye program bia na edit to Facebook ana se YouTube ma hwe digital digital platform no so ukra phone a ko Play Store ma mu yusu iPhone afen na migusa me develop mu de no ba ma mu yusu Android in de uko Play Store na searching approve tv egu screen no so enti no hwe approve spellings na betimi ahwe na akọ search no Play Store na if what download kama egu so wo Manu Adverbs ye bia kyerefo Manu Adverb ye bia se de asem si etie wo se yadidi ahohale so na ahohale so no ena ye bia kyerefo na se Manu Adverb no okay yadidi simple case die ya odidi na opese unhu yadidi enum a na ho na adverb no ba no opese unhu yadidi enum a yadidi sen yadidi breo tese odidi moko ana pe yadidi ohale so na that odidi intentem odidi quick ode duane a chance machine enum a cha 30 seconds ebesa enti no saa awohale so no ena ye adverb no ena kyerɛ ekwanya etie enti yebekɔ places ni so place adverb anase bia ya kyerɛfo no so na afi yakɔhwɛ ekwanya no so betimi a obefa so abesua aye approve tv enti yenkɔhwɛ place no place adverbs no na afi yenhwɛ na wodi kan say place adverb tell us where something happens or done. Eda soro tisade ne da top eda soro eda form eda mfimfin eda soro eda form na se da so na amasen ase no so na mamake no eno na ekyere baby ade ne da eda hefa okay ade ne da ho wo se we eda ho okay kwadwo unhu me phone no eda ho eda he eda soro eda form ho na se esense ho enti no blaha maybe aka to say bra etna obeba memla he blaha enti eha no ha na ehye no na ekyere say biaye what as a place ehe ana wase koho menkwa he koho go there koho mpacho what they make as koho ho na amasen ase no a mai no board no na ekyere adverb no what you say extra say modify no ana say walidi agro wo abontin na Mrs. Apia o manu we omudi agro no simple sentence correct sentence na no omudi agro no pese o kyerem baby a omudi agro ne ho na adverb ne ba no o pese o modify asem na nti omudi agro wo abontin anase omudi agro ewo edem omudi agro ka na mu omudi agro wo jale ho enti abontin no ana modify no agro no otesa abontin modify agro no se de be ya obo baby potia omudi agro no edefa otin pe mi tu ya se de be ya be baby potia omudi agro no edefa apensu no ye kwa kohwe atinidie kyerefo probability enti no so yenkohwe no so examples no ebi o say approve tv ana fe no o tie Mothers FM you Accra North Reach ye ni ba bia tie you Accra North Reach
enti no said the beya wonso obehu ne ekọ ne de eba na ye frame Antwi Agyei Manu na yaya Francisca na fe Queen Star omo na ye dwumadie ho chief executive producer download the Pro TV our Play Store na fe ye program sa kani na no behwe bi na fe pese otie nwom so a na download Mades FM na fe no wetimi atie enwom bia opese uti wo adwinche bia obetimi da ba 0241 400 WhatsApp so wo hwe no free Facebook dia obelive comments on Facebook YouTube so abeja no ho na wo hwe no TV so anaso phone so with the app no so a o de beba WhatsApp 0241 400 wasi yanko hwe example ni dika wasi ebia osuo no nyanto esese ebia na mandalay no enna modify ensuo no adverb ebia no enna modify ensuo no perhaps ebia ezo ni nyanto esese enti ebia no enna ye adverb ewo asem no wasi ampa wunimde okay Antwi Manu nimde ampa waka asem na we sentence na si na opese uchrem ma obiati ase ya ampa onimde ampa kofi nimde ampa yaya nimde sese wada wada simple thing obiati ase kofi we wada sese na buy modify wada no okay sese wada sese wa sorry sese wo didi sese wo kọ ti sese no ana eme hu wada no asechire ye apesu no yenko time ozenhwe time advert amma adidi dada amma adidi a simple sentence case die wa kan asem na wi dada na ebe se ho no eye adverb en na ekire amma didiye no amma adidi dada okay amma nyan didiye amma didiye wie ti sa dada na ehye hon na ekire amma didiye no asem amma adidi dada no na adverb anase chefo o se enra me ba ha okay me ba ha o ba ha da ben enra me ba ha o ba ha da ben enra ati enti enra me ba ha enti enra no na ekire ehana me ba na asechire mekọ krom ochina okay mekọ krom ochina ati ochina no na adverb ema mekọ krom no okay obekọ krom da be na bekọ krom ochina obekọ krom da be na bekọ krom ochina yebehia daati we shall meet in the future yebehia daati okay yebehia ochina ati na se yebehia daati na se yebehia afina wieye ti daati no na etse yebehia na se ye amani panati ase yebehia daati ugusua uti approve TV ugusua uti Mades FM sorry na fi wo approve TV download Mades FM app no Play Store search Mades FM Facebook na like na follow ye woni ma bebrede ma ana pin search approve TV Facebook na Play Store na YouTube any ba bia na woni pa e de mam ye be hia daati na esemu no ana ema ye hu tama ye be hia mena mi wie ye ebia na wie una wie twato anaso na wie hye mfinti kane na aba no eno ana ekire wie na ase kane na aba no eno na ekire awie no ase to a time adverb bre therefore time adverb abian ko degree adverb anodin therefore degree adverb anodin therefore edanu mu yesum dodo dudu na aba no na ekire sum na se edanu mu yesum wawie emu yesum pa na ye emu yesum dodo ti dudu no na ekire esum na se o se de buluwa kasa dodo buluwa kasa simple na dudu no
ena me hu bruwa ase okay bruwa kasa ketiwa bi bruwa kasa breo bruwa kasa dodo anti dodo no ana me hu bruwa ase kire bruwa ye hwan okasa unim bruwa kasa okasa pa no unim adwa kasa okasa pa no unim ajako kasa okasa pa no unim mabna kasa okasa pa no ti bruwa kasa dodo no ana me hu bruwa kasa na se kire me ho ye pa ara I am very well pa ara no okay me ho ye obi a me kasa wako yale akoda hospital waba ye pese hu se wapomudin no it is still active and as any active wa na mabusa adwa ho ti say me ho ye pa ara na that me ho ye okay me ho ye kakra me ho nto me yo ti pa ara no ana ema ye hu asekire ne ho ina ye no asekire ugusu a u tie Mothers FM ana pe no o hwe Mothers TV na Twi Adverbs ana egusu a ye cheche ase no Twi Adverbs se bia betuma ehu twi no asekire yi ye pese oti twi na kan twi ni ye entini ni tambia no hwe Approve TV na ye de dwumadi ni ebebro kama 5 pm sharp na ya transe na pe de dwumadi na abro ye frɛ me Antwi Agyei Manu ma mutimi hwe yi ni adamase ye de dwumadi ni si ha we Twi Adverbs ni de si ha ampon boa ye be to so na pe de ye de adjective and on those things abana pe ya hwe ekwan be pass de twi ebe twere essay myself my father ne ho ahwan no kwan be pass de twi be twere no esi ye pese wo twi na se de free abede no nkwane ba ya ka one ya tete ba ku mienu miensa ene abede ya tigusu ya twere ya hwe ya sua now pronoun no nkwane ba esi wo adverb ene so ya sua adverb na bi to also your research na wuti o pese wo kinkan twi na so pese wo twi a won't be in school because baby I do be in school beam. The can be so na be fast so bet me asua twi this Approved TV so and I bet me asua twi no. Your friend me Antwi Agyei Manu. Twi Adverbs ana oti ye no. Na yenko ya moa ho na afi no o se awieye ntino. Monyu we sinu man timi kan man tie nka bi ma da wo frɛ bi hia.